Abusua mechiachi obia obia kwaba e de baba Grace TV so gidi se twedi ampo yankropo antom obia ho yabusua misra so bepie yeso wo channel iso by Grace TV so na wa subscribe ya mame na wa share ma for friends onye bia hwe mi se obeye tinya misra na onye wo so akoma so ade emfa ma abusua da so atinkonya so yi na ebe kai a afim premier ne aduonu num na de to so nso e wa ne de to so aduonu nsia e wo bosome nso no mo mekire 26th of July 2025 and ye papa ya di na Charles Kojofo so dadlumba eye nyame dia na ne wo no be ye ya ma Ghana fu na di aweho team di so ebo mu bena na enya asem keto akra na ne di mu am na yi ekoso na ensem bebre na akoso watwe na yi na nim se Nyankopɔn twedi ampon ya adom a bosumen enso ye wo ye ne me che bosumen mienu ntem ne de to so aduonu nsia e wa afia ye wo ma fem pimienu ene aduonu nsia na ye papa dadlumba ye nyame dia no wanya afi ye nim se ya mamre mu obi ye nyame dia na wanya afia either say be kon nas na so fo akobon pa na de nhwere beto so enye sa akran so abusuafo se bi o man kon nas ko abusuafo na ehyiam na o maka ho abom a kire se no kre o mo de hye ne nyame de afia na o hia na se afi pepepe ni e de ade nyame ase no asre se nyame e mani pa kon be papa ntana dan kwama yin na yakohyiam ye ni twedi ampon atoro se dwum e de ahye obo ade Nyankopɔn de no nyam se de amigusu na me chechum na Nyankopɔn ya adom aka bosumi ni ntim na dadlumba e ye nyame de an afia dru ensem bebre na akoso ya abusua enya fe na me ba bekom enya fe na ye ba bedi mu nkomo but se ye na ye be kanya me so no kre na ye di adanse se mentim wase kakra e wa abusua no a whole lot na akoso a free sabre na de ba betu ene ya yewe menka enchechre nsem na se menka emfantutu nyina so bo yi na ye di ho adanse se mentim wase awdo e course ni na aka humpo ene ma ne ko wi se na year course on the 30th of December 2025 nini aba mama akoso abempama ntimi ankobi ono ane wo fa ya poko ntimi ankobi ne mama ni a anagina Jemfi ntimi ankobi ene adofo aka omo nyina ntimi anko techre ama bibia anya boko na onim enanu ya ena ye wo fa ya sapon ene asomafo na year course e wo Kumase Sofia e ba yi na ye kotwa bi de soma mansan na obi biara okwa yi na se biara bi di no kra o abeti amanfo ka no hu se yasopon ye ya kama yasopon ye ya klabehwe yasopon ye sa akodi enie tuani a wa ho enie se dia nyomtofo obia mu oman mu mpanyefo do na babeta ekire woti se amanfo ka no hu se na bibisi na wo se ye malumba enye me na meka obi obi abedi hu adanse na bibisi na wo se ye malumba ene na lumba de na nko se ye bibisi na amanfo ka no hu na busua nyame adom eyi no ya yewie ya bibia ye boko bibia ye asomdwe but mentim wase eni abusua no se de yi na ye di ho adanse na no nti na me ye video ya video ya me yi na me de madisrede ena eto abusua mpanyimfo yi na anim but na bus madisrede ena eto abusuafo yi na anim eni adofo yi na anim se enye hwe se na no fa ya support yi ne bi no mo kana wase otu hu se se na wo se malumba se na ko se koso malumba ebia bibi nti entimi ankoso sa because of mentim wase kakra and say mentim wase we kwa yenye kakra mentim wase na wo busua no but onim nyame ya adom a akonya foforo wo yene aka ba busumi mi no na papa yenya afi sa aka ba busumi ni papa yenya afi a jeji se ya akonya e de ma busua no se wo nyina betumi akabo na tie echi aye bia ye no nti e papa dadlumba na ye course 30th of December 2025 e bia mani pa bi hu se ne bi touch man bibia echi aye bia bi se e ya akwanya foforo de ma adofo na ebusu na se o betumi attention de echi aye bia se de be ya na no de fefe course wo ya support ya se na amanfo na ka se se na wo se malumba se na nka wo se koso malumba nya me ya dom na official da dru ha e betumi aye bibisa because yi na ye di ho adanse se bra yo papa ko aye nyame dia na ye tementi mo ase kakra me che papa ya sapon e abra ye ma me pinaman e course opese oye kuna na nsem bebre na busuafo kra me na mentimo ase ni be nyame adom e bra papa ne ye nyame dia besi na no mpanyefo timi ahwa aka onyina abom ama yi ase yi na hu se ye ma me pinaman e wo hobi ya ne do be kura Daughters of Glorious Jesus e tonyom na wo di asa na okoba chese ni na kire se anka bo mu aba esanse yesi obi wo a ye na chi yi nti adofo yi na hyiam na wo da wo daddy adofo yi na hyiam
na ɔma deɛ bɛsi deɛ ɛbɛkɔ so wɔ biara ɛbɛyɛ nkabɔ mu ɛne ɔdɔ sɛ abusuafoɔ tumi ayɛ ne saa ɛde ama yɛ ɔfa yɛasapɔn ama ne nti koraa na yie hwɛ nipa titiri ba o I mean that number yɛ nipa titiri bebree ba ade bi anka betumi aboro sɛdeɛ amanfoɔ ka te na meka ne sɛ ebi anka betumi aboro so ɛde akyɛn saa because enim sɛ akɔdeɛ ɛkɔ ɔfa yɛasapɔn yi ase saa akɔdeɛ ne yɛ ɔfa yɛasapɔn wɔ nwom yes nipa nyinaa bi twɛ mu wiase ihwɛ ɔgya pa adeɛ wɔ ahemam saa nso na that number ne saa akɔdeɛ nso wɔ nwom awɔ wei deɛ mentumi o mafe ɔdo ɛne yɛnim sɛ akɔdeɛ aka time without number sɛ dwomtani baako a ɔpɛ n'asɛm na ɔno deɛ ɔyɛ ne idol a kyɛ sɛ wɔhwɛ no susua no ntɔ no biribiara yɛ that number enti that number sɛ akɔdeɛ koto that number animmerɛ bi atwam sɛ that number nhyira no ɔnte ne ho gyae sɛ akɔdeɛ videos bebree that number no na ɔde di asa na ɔde ne ne yere ɔmo di asa ne adeɛ nti nyame adom otumi baayɛ ɔfa yɛasapɔn yi a gyidi yie paa sɛ na nteaseɛ ɛwɔ abusua no mu anaasɛ sɛ na mentemo ase bi ɛni hɔ ɛna nkabɔ mu no koroyɛ wɔ hɔ ɛna na kasa bebree ni akyire mekyerɛ that number yie no a sɛ akɔdeɛ nkɔ bɛbɛ bi sɛdeɛ ɔkɔɔ n'ano sɛ akɔdeɛ nkɔ no nso bɛkɔ na wakɔta akyire anyɔmtofo ɛbɛɛ yi ase Daughters of Glorious Jesus yɛ maame no ɔmo kɔ bi brother number yɛ nyame dea adeɛ kye ɔmo kɔ ne fie kɔkyea kɔdi ne ho adanseɛ gyidi yie paa sɛ nyɛ mentemo ase ne adeɛ a na aba a ɛno nti maa sɛ yie no ebi a obi wɔ hɔ a menkɔ ne adeɛ a kanyɔmtofoɔ bi te sɛ Daughters of Glorious Jesus ɔmo nyinaa nka ebehu ɔmo na nka ɔmo abɛdae ɔmo abɛta akyire ama bibi ayɛ bɔkɔ mpanyinfoɔ a wɔduru efiri akyikyi ne bɛnkyɛn yɛ ɔmo nyinaa ɛde akoma pata akyire no we could have seen all these great men ɛwɔ ɛyɛ that number yi n'ase but ɛnyɛ hwee ɛnam sɛ akyea no mu yi nyame adom akwanya foforɔ wɔ hɔ sɛ mpanyinfoɔ betumi aboa na wɔayɛ nneɛma yɛ nti na wɔde ma de hyɛ deɛ ɛto mpanyinfoɔ anim edim sɛ nyame yɛ adom a 2 months time na papa no yɛ nyame deɛ afe pɛpɛpɛ na aduru no ɛyɛ akwanya de ma mpanyinfoɔ sɛ deɛ akyi a yɛ biara ɛwɔ ne sie ho na sɛ deɛ akyi a yɛ biara wɔ n'ayi ɛkɔ so wei deɛ ɛnyɛ hwee abosom mmienu ɛnyɛ bere biara nso yɛ brɛ mɛsrɛ ɛfa ne yɛfa nyinaa mɛsrɛ abusua mu mpanyinfoɔ nyinaa sɛ ɛnyɛ hwee sɛdeɛ na amanfoɔ di ɔfa yɛasapɔn ɛyɛ ne ho adanseɛ na ɔka ho asɛm bigye di sɛ yɛ papa da no ma so di sɛ biribi ɛte saa nti abusua wodeɛ ka ɛnha adwene a deɛ akyea biara deɛ atɔ kyema biara deɛ atɔ baha biara benim sɛ yɛdene a obiara bɛwɔ mu n'asepɔ ɛde fa no yɔnko ho ɛne nteaseɛ wɔ mu because yɛ nipa yi obi yɛ wadeɛ no hye wo a nokorɛ ebi a wobɛgya ama no aka bade woyɛ afiri mu anaa yɛ biribiara hɔ but with time ne nyinaa wotumi yɛ firi mu ɛna mpanyinfoɔ a ne bu wɔn bɛ sɛ anobrɛbrɛ wɔ mu aba atɔ menim sɛ yɛde ayɛ wɔfa bi a wɔn yɛ paint yɛwɔ abusuafoɔ no bi a wɔn yɛ aggrieved wɔn yɛ disturbed about nneɛma bi ɛkɔ so but gyidi yie paa sɛ wɔn akoma nyɛ den sɛ ɛkɔba sɛ akoma no ano no ba fam na yɛsɛ so ebi a deɛ tɔɔ kyema bi a deɛ tɔɔ baha bi a fa kyɛ me na yɛnteɛteɛ nneɛma na yɛnhwɛ sɛ nneɛma bɛsi akɔ a ɛntumi nkɔba ka bɛwie ka asɛm biara ne wɔ wiase mu a yɛmfe ano ne nka asɛm bi a ɛwɔ wiase biara yɛde ano fafa ne ka mente sɛ asɛm bi yɛsɛ ɛyɛ kɛse asɛm no aboro so ama yɛsɛ ne yɛnkɔpɛ sika ne yɛmfa twitwa asɛm no daabi it doesn't happen that way asɛm biara sɛ mu ɔden sɛ deɛ yɛde ano na ɛka na ama asomdwa ba nti na mesrɛ sɛ wodeɛ abusua mpanyinfoɔ ɛde adɔfoɔ nyinaa momfa mu nyinaa mo ho mfonso ne kyɛ mu nyinaa mo ho na saa bere monhyɛ aseɛ na monom asomdwa boa sɛ ɛnha adwene a na nyame yɛ adom a ka ɔyɛ papa yi afe hyiada ɔkɛseɛ no 1 year no ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛsom bo ɛnyɛ adeɛ a Ghana ne wiase nyinaa obi bi a wantumi kɔ anya akwanya ama yɛ ne bi because of mentemo ase ne adeɛ no wɔ because sɛ mentemo ase wɔ hɔ a mekae sɛ covid sɛ wɔn ameka kyerɛ sɛ mu nsi ayi n'ase ɔsɛ na afi akɔyɛ sɛ mu akyɛ kakra enti obi wɔ hɔ a ɔmpɛ sɛ ɔbɛba yɛ ni aka sɛ ɔne yɛ ɔtae fa ɛfa bi akyi ɛna obi nso wɔ hɔ a ohun sɛ wɔnsi wɔn nso yɛbɛka sɛ ne yɛ fa na bi a ɔmo ayɛ agree na ɔtae wɔn akyi nti ma ne kɔ yɛ bibi ɔwɔ kakra and this is a fact a yɛgyina yɛ nim ɛna mesrɛ sɛ nyame yɛ adom a 1 year anniversary menim sɛ abusuafoɔ bi a na ɔmo nya but mesrɛ nyame twɛ ne ampɔn sɛ ɔhu yɛ mmɔbɔ no ɔnom yɛ nkwa abusuafoɔ wɔ akwanya sɛ ɔmo betumi redeem the image of the family ɔmo betumi ada ɔdɔ ne nkabɔ mu soronko adi ɛde ana the legacy of the legend ɛwɔ abra ɔmo nyinaa ka bom ɛwɔ abra
ɛsɛ bi nipa bi ma akoma no aba fam sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛwɔ abra wɔn yɛ bi atiatia abusua no mu nipa bi n'aso no wɔnyi ntum na wɔmfa wɔn phone so nkyɛn wɔn na wɔn ne akafa ne yɛfa asomasi de ɔbɛnten phone so wɔkyɛ no na ɔbɛnten so de asomasi phone so wɔkyɛ no na wɔn nyinaa ka bɔ na biribiara bɔkɔ na ano yɛ na TGM Telecel Ghana Music Awards kɔ so na yɛ another Lumba sɛ lifetime achievement award kyɛ sɛ even though ni hɔ nom nti no it's an achievement award a ɛgya yɛde ana ne legacy and wo de hwɛ sɛdeɛ bra of Ramponsa no ne Rasco kunimtofo aka obiara kɔsɔ the microphone mu na wɔto papa enyum na bra wɔn to da Lumba nyum wo de hwɛ crowd no sɛdeɛ nipa mpempem obiara to di akyire wo de sɛ wokɔ bebiara na yɛto da Lumba nyum a look at the excitement on the faces of people. Look at how our Ghana for the akomapani or dodi actually. But yet you to be an yet anymore. Nipa idi actually, say you to be at anymore. And nipa de akomapa any dodi actually, sir. But be a could be a yet room by him. Obia to be, do one out to make kind of do not to be. And I'm to swa, almost de, almost akoma in the actually. They sing with emotions. They sing for you to feel so almost feel a part of the song. Nti obi o te say no ya o sa kra na lifetime achievement award se ko basi yin na ye de odo e ne kure ne nkabo mu na busuafo yin e ka mu a me se gise bia nka ko mase sports stadium baba ya sports stadium yi anka nya heroes park ko yin na 1 year anniversary yin na e ko stadium ho na bigu amakom e bigu asafo dade so aba na binom je se e ba be kwan em se anwaga junction wo nyina akra ha wo be ma so ye be sere we dey any day na avase akwa so busuafo sɛ ha adwen a uma yɛn try sɛ nke bi bibisa yɛn fan share de hyɛ ne munyam na bibi anye bɔkɔ esan sɛ his legacy lives on and now yɛ support yɛ se ho bra yɛ papa kwaku dia ebe so afidie mu na ɔto Lumba nyom na breko na amanfo abre pa o ba hwɛ sɛ deɛ na amanfo edi akyire a ɔmo to nyom ti mesrem mo yɛnye bibi fan hyɛ ɔkɛse ne munyam na nyɛ yɛ sa Yankopɔn twedi ampon kra so be kaye sanse mpanyimfo hwosem se obi wu na yensie ni ya misremeka o opomba akwada ya pon misremeka ono kwa na ho mfa so echen bi ze sa ne pen se di nyina hye o fire support ni munyam no nim se ka bom ya ye ne sa Lumba's 1 year anniversary en kan ni be ka se e ba fake be e be bru adwene ntiase so e be ya de a che se Ebeka oman nyina abo because the name Lumba no the wabaye wa yenyum to mo yeman Ghana I think say e was bia eno kwa betimi aboa ma e bia afi bia kwa betimi nya Lumba festival Lumba fest ne ye no yeman mu na ya no be music festival because bebre na ya ene me ya adwen say he is the greatest Ghanaian musician ever bebre na bia obi nso ho ne me but misana ma adwen me and most Ghanaians ejitum sa ono nko an nyumtuni a waye nyame de ade me de mani ho na Parliament of Ghana edi bresi wo say ye be celebrate that Lumba na MPs from north south east and west be bia obi asore na to Lumba nyam e bra MPs government business so there be ya fa government business to one celebrate that Lumba. This is the caliber of person we are talking about into no kwen ye ko so come say do be bring na say obi aye kama no problem be aye kama but ye betima ye bibia e broso you better you be a change so because you obey yama Ghana no e just be a na nipa the person Lumba no who ne value but who ne value pa dia you better be a change so mesre abusua we dey me nsem fata se me kebe bikyem nso ene mo de hye ona ma ekura me nsem koto ma mo so mesre mo a se enye hwe nsem bebre na si ya odi bebre ne wo areho bebre ne wo migitum menyi ho akyi enso mesrem madaroma se asumasi afom obenti asumasi titum so afom obenti na kone nchen na panacho na stress on fancho obeti no de acho so obenti so afom asumasi obenti ozo kwa asumasi nchen oh ebi amen so hane hana me fom na panacho ni se wo makoma beti obi abeti na ya carbon na nyame ya adom a during the 1 year anniversary no agya Nyankopɔn de yankwache na oboye ho ban aya sumdwe na aye krabehwe na Ghana nyina etimi celebrate papa because bebre na nya akwanya celebrate papa ni you
bebre na nya akonya me say binom say no be anka em ze wo say all the regions in Africa wo say ye bi ho obekai vigil na o ye na ye no akra Kumasi ye bi Techima ye bi Sunyani ye bi Brekum ye bi Asinfu su Central be bia beko Ghana bia obi aye bi saa na wo say nyame ya do ma me ma this ready no say 1 year anniversary no e wo say ye bi saa ti mesrem panifo so de yintie na nka ye nyamwa be bia enye boko na bibia nya ka be hwe buziam no say panifo betie ti be da mo ase say mo age pre na mo hwe me nyame nka yin na ya ho na wo hu ye mobo na onye akoma so ade ma rest in peace to the late Charles Kojo Dad Lumba, arguably the greatest Ghanaian musician of all time. Na ye ana legacy ni na bibia enye boko san say ono de asase so so na hinche menim say sa samando your mind say mpanyefo kana ho nso gusua so na hinche say nim tuni kese pa nya be de bedue kana na nya me fa na kransi na ebusuafo nso nam say obesoa na hinche nti ebusuafo nso ya ka tire wasase so busuamu na mo foto na yemfa ntachi ko no akra ka say yemfa odo ti mo yemfa odo na ye fa odo nso na de yemfa nso che ya tachi ma bibia aye boko me dan say oje bre na hwe me aye by Grace TV bi dey the kwabena so busuya kai say nyimako bia daroma and so ma senam de jumadi bro di kan aye obi trade enterprise o kuma say South Central Junction o patali papa and papa ni perfect papa dia e ba ko pe and no ani obi trading enterprise o kuma say South Central Junction did you mechanical way na ko jibi na bibia ankoyi emfa emma me say on perfume no me di bi gu no ko mampon gina mampon no obi ate wa table amanten ka say adwura Bobin Bamba just enya asem ketwa ti ko jibi na bibia ankoyi emfa ma ye tonfi e wa atwema ya be me hye mu amadara efie no wa atwema ya be 10 minutes drive from Sofly efie no a 4-bedroom house back one of the bedrooms no a master bedroom ya just a hawk kraka or no dining hall kraka after 3 na aka so bia a toilet and bath umpe we na dia na ope bibia ship kama if you your rooms no be o ha yin touch I mean, I come until corner person or the study room or mesua dia now dia o corner person or the office now working from home I told you or person convert now more now more rooms so it is imperative on you order for now why is you some heart kaka ka on man here otina sia na se o ye djuma bre na person bia o be fie person otina some heart so otina kotina na o hweku na o jin frama na bibia ekoyi etema garage so fie o bibia ye kama Achimaya be 10 minutes drive from Sofala. How a new site to choka same what team wakame David. Baby I said, well, yanko jibina baby ankoy and from us. I was not recharge you to mobiles and so may come for the amount open sell talker, but sick assemble form. Kakebi could be a man how just go to recharge on bed normal can be what I feel can when you swatch open sell tongue can, but when you'll be a man into don't worry about it. Just go to recharge you to mobiles, never can come home on the tongue can on the sick amount. Ebi so I buy you many open car. From say wako na de won krata akọ na no ma yenhye mo ma aka no bi e wo tua ne kakra na bibia aye kama o akwantum o say o de ka ba Ghana ha ebre ebusuafo so a don't worry about it o de no say wa from o ma be assist na wa toka na akwantum e de aba Ghana na bibia aye kama recharge automobiles recharge automobiles now mama come for better grade financial services and so informal na say Ghana for yeah more America and Canada better grades number one insurance group, number one financial group. Bra, oh yeah, you wanna call by Abusia? That number na kind of see. Nya ke besa be di efufu. Na mo mbo ta BC ene so ntira sikasem. Abota esi ene so ni sikasem nti. Na ye kɔ be na ye bre. O bre hu be nya so be nya pomden si achi ban na so be nya si achi ban papa bi di ama o sikasem. Na be kwa hu ye hia hu aho ankyerɛ. Kai sɛ aho hene nti na ye jabore. Nti na American for Better Grace at the amount. Ghana for more American Canada. Better Grace intermediary financial group. Omusha obra wo bo ni sika ba won se ma no ma insurance company papa na bata ho na o mi o ma sie sika na kina bi okwa ho yiyim na ko ba se wo hie sika o mo a hwewa akopem se obe nyame dia so okwa ho yiyim na won timi nya adwuma bi ma o be hwe akopem se obe nyame dia sanso na bla wo sie sika na me sre me commander su na so aha ne amane bi ba se medical kana na won timi nya adwuma bi ma o be hwe akopem se obe nyame dia na o ma hwe o man so akopem se o ma be wi suapon ana se college na woni o sie sika no a wotimi wi won o sie ni yi se de hyehyɛ sitie na okɔ pension ebra wo pension ko ba se wo hie sika don't worry about it on betam sika boom the amount sika boom na tax free on pe we na dey na pay recharge automobiles no na make am for na the amount no muntu na wate na bibia ankoyi enfama Mr. Ebia na wa America or Canada mo na mo se fata na some na mo qualify say money better grades e betu na amount say si anso Ebia oni America na Canada bi but ukra hon krata o we japade o usi sika wa don't worry about it
you still qualify to work or operate with Better Grace Financial Services. If I'm not to travel, then I'm going to let me be a koi and from Abusia, I say, oh, Jibre. Now, Shem did the communal suit. Because one of her by Grace TV, and see when the public believe at the moment, I mean, count, Abusia, but the party from Ziati, Macron. Bye bye.